I assure you, city, Mamma will be a papa and my channel. So, Saturday, no more. If started fee, and I know Nano, Memendano, every people, and Edward, the Nina, and a yen and Yeboah Nyamekye Adutwum. The doctor, yeah, our Kwaso Deduakohene. And now, and a Yeboah report to the mam, and Anna, Yanana, Nana Adutwum, Ebeko, a Bremu, Apacosi. Said the Demofemo, Nano Memenda, Nani, Edisia, a Bergmany, a nature, a bachelor, a Busianina, at the Mao, and Busianis who say, Okunani be our Honma or Tina Catafo, at the Metia for my Nina, to Munia be at a nano, and round so. One more a year, we put some anopano at the ma afra ACAC Asafo. Every year, we put some come on. Every year, one more so I say, dear Pia, as so more year, at the bar a year, Nana, Nana, at the court of Penny in a CS Asafo, and then Cobra, what do I ever pass through the Japan and mining in a emu and so every year, and now sorry. Nana Yeboah Equine. After that, no, I am for a put them a Kwaso pass to the appointment a Kwaso in Agasa. Another person to charge them every people, Ediano. Nana a 3 year Nyamekye also eba be mu e wa hanum say nyina omo nyina e de wo mani onyam e beta say to for brem point ne enso e de no so nana ofori enso e de nanim onyam e beta dwumaje na chi ma nyina eye kama ene de so ene ena eye okunani obesan aba be kire adesie de e de ja eye ne nukura anase nukunu ekwan ene kuroma ene ahemfo bebre na ebeba aba behie mu amadwumaje ni nyina aye kama until say omode nana ebekọ ba mu ntino ene de ye gina no pay ye report de ebekọ so ena no pay nyina e de mam se na anopa de dwumaje ana ye de bia wo mo be ye aye be se ebe fata se ye de nana ebekọ ana wo mo de be ja nana kwan ne de ni nyina ye be report ni nyina e de ama after that ye de wiaje eye abra apo no mienu eye Ghana time ni nyina ye de ba be bremo eno so se se de ye ko ni akwa ready e ko so e wo inside wo ni report ni bia e de ama mo na obo ni ne de kwan so ye be sere se mo be ka restriction bi e de go comment section ase normal mo hu be bia ye fe mo fu na fe mo subscribe to channel se bunya enye ne sa betimi subscribe to channel no e de ama na fe wa share video no amobi bia ensa akabetutu Kwaso Deduakohene o my mafo mo so mo mara na mo fa ni onyam mani mo nyam ene opuo ani die enfama eye mo de bra ye papa pene kwa bia e wa adehye ese ye no e wa Kwaso Deduakohene se de ye ko ready e ko so e wo inside wo ye fe ni na ebra na embe so mo se de ye na ye re inside wo no de ahwe dia e ko so e wo ho se de ye chi na ye ko ebra ye bia Mr. Fusiri of about 100 cities or the Jan Nana Pine and Nano Pay. Mr. Fusiri, Papa, and Michelle, Yeboah. Sir.
yɛyɛ ɛsoma ntwantoɔ de ama yɛnana Yeboah Nyamekye Adutwum. Nti yɛbɛsrɛ sɛ adeɛ bi a yɛbɛyɛ bi a na yɛde yɛn ho ahyɛm na aboa yɛn ama ɛsoma ntwantoɔ a yɛyɛ de ama yɛnana na ayɛ ahyɛ Onyankopɔn adi animuonyam. Anglican asɔre ɛne asɔfoɔ kaya ɛwɔ yɛkurodua mu a ɛna yɛhyia sɛ yɛba bɛyɛ awufoso ɛde ama yɛnana. Nti yɛbɛsrɛ sɛ obi pɛ sɛ ɔbɛkyia a ɔntwɛ yɛ so kakra yɛyɛ ɛsɔme bi a na ɔde korɔ no na wabɛkyia kamakam ɛde ama yɛ. Yɛfa ne sɛ aha ayɛ asɔre dɛm. Nti yɛsɔre a ne nyinaa yɛasɔre bi yɛtena ase a na yɛn nyinaa yɛatena ase bi. Afei nso sɛ yɛyɛ adewie ɛsom no a yɛkɔ akɔbɔ mpaeɛ a yɛtwa nsoɔ de ama yɛnana ɛwɔ akuraa hɔ. Nti yɛbɛsrɛ sɛ saa bɛ no ɛso a yɛbɛsrɛ na wɔn a wɔwɔ yɛnana akuraa hɔ no nyinaa wɔbɛfiri hɔ sɛ na yɛ asɔfoɔ no akɔyɛ som a yɛtwa nsoɔ de ama yɛnana ɛwɔ akuraa hɔ ansa na yɛbɛkɔ a yɛakɔ. Nti yɛbɛsrɛ sɛ abusuafoɔ yɛnhyɛ saa nneɛma yi ɛnso ɛba yɛn. Ɛne deɛ mu a mpatwɔ yɛn nyinaa yɛnsɔre. Ɛne deɛ mu a mpatwɔ yɛn nyinaa yɛnsɔre. Ɛsom a yɛyɛ ɛde ama yɛnana. Ɛsom a yɛde ɛma yɛnana Nyamekye Adutwum. Yɛda wase Yenim say yedima fo atiase na da edi akyire no obeyi ne ho adi asase so na sede ye honam atie no eboa wa bese ye nipadua nanso ye honam mu ye behu Onyankopɔn ya nkasa behu no ye de ani wa behu no enye wo foforo bi ade ba akwa wase ye hye ne nso enna no pai ni se ya mfa hwe amawiase ha na da ho fan se ye ntumi mfa hwe free ha enko
Erade na de ye na Yeboah Nyamekye Adutwum ema ye Erade afa biem insha enka Erade enka ne brante biem bone ene ne mfom so na kai no sede wado ye tie Erade papa ye nti odwene ye ho owo ana enkwa ana abofo ana atumfo ana ahoden ana niema ewo ho ana niema ebeba ana osoro ana abunu ana body afufuro biara eno ntimi tete ye ne onyankopon do a ewo ye Awurade Yesu Kristo emu eno ade ba ko ena wo se sa hye ne nso ne se atiase a yeti ma Awurade esi ewu nso a ewu ma Awurade eti se atiase o se ewu o e Awurade dia ye di na Kristo ba ye no bewu ye na onyankwa foforo na waye awufo ene atiasefo ewu a Mama makoma ntutu munyo Nyankopon ni na muni Kristo suni efe trabia pi e won naja efie ye bese ye papa na wabompaye ede amaye otumfo Nyankopon o mase da wase ye koso eyi waye o wadoye kese a waye efe se wasem kire sa de nyinam ye mfa na ase ba enti Peter says o masi ya dawase aka eden aka di nyina so na so wasem aka evisa wadwum edosne ye de aka nyina ne se papa ya dawase o e se odi nkukura no monyam ena no pe wasafo ene adofo ene abusuakuo ene kroma nyina enne dai ana yeja ena na Yeboah kwan mana kwa kurakura ye nisumi fa wosato so woni monyamra so ma bibia anya jojo na yewia yesbasa de waseda ama opiem efise wasem kire nse ade nyina mu bibibia ye bia emfa odi nsiase ye de odi awie yenim si aye de senti watie na wa ya mai e wodoba Yesu di amen. I wish I from Pacha Union I intimacy. I want to be one. Oh, yeah, bet you. And if you say, I want to be a sorrow. I want to know, return. Anything by now. Sadano Beye I want to be one oh ye betu and if ya say I want to no be sorrow I want to na ya return anything by now Sadano be yebetie akenkan sem na yatwa yesum ne so tie be frɛ enua bema na obekenkan akenkan sem a de begina so ene akasa no ede akyerɛ ewia de abusua ayi ne sɛ obeka ye papa ho abakosem enkyerɛ no obeba Iwia Oba kurani ba bedi ni kunu adanse ne ma baba beka bibi e de afọ mo papa ho na nananom atrankonya enso abeka bibi de afa ye nana eho na iwia na asọrọ ne nso aka bibi e de afa ya papa ho enti yenua bema e ba bekikan e ba de asem Edi amai. Kwaso beti again cancer. Ibenya free poor ma otwe koma luma safro. Itire yenum. Ichimo e ba kokope edu ba kono so. Inti Awurade ase. Osi afi
efigidie mu na obu yɛn den nti yɛnam yɛn Awurade Yesu Kristo so wɔ Nyankopɔn from asomdue ɛno so na yɛnam de gyidie anya adom a ɛwɔ ne mu wɔ ne kwan so na yɛhoahoa yɛn ho Nyankopɔn animonyam ho adidasoɔ mu mmiɛnsa no na ɛnyɛ yɛn nko na mmom yɛhoahoa yɛn ho wɔ ahoyehia mu nso ɛfiri sɛ yɛnim sɛ ahoyehia de boasetɔ ba na boasetɔ de osuahunu ba na osuahunu de anidasoɔ ba na anidasoɔ ɛnyɛ aniwuo ɛfiri sɛ ɔnam nkonkron a wɔde ama yɛn so ahwie Nyankopɔn dɔ agu yɛn akoma mu nsia no na yɛda so yɛ mmerɛ no mmerɛ a ɛsɛ mu no Kristo wu ma abusuyɛfoɔ na ɛbɛyɛ den sɛ obi bɛwu ama deɛ ɔyɛ onipa tene ne mpo na deɛ ɔyɛ onipa pa deɛ ebi a obi bɛsi ne bo sɛ obɛwu ama no ɛwɔtwe na Nyankopɔn yi ne dɔ a ɔdɔ wɔ yɛn no kyerɛ ɛfiri sɛ yɛda so yɛ adebɔyɛfoɔ no Kristo ewu ma yɛn ɛnkorɔ no enti afei mmom a wɔbu yɛn bɛm ne mogya mu ɔnam ne so bɛgye yɛn nkwa afiri abufuo yi mu edu no na sɛ ɛbrɛ a yɛyɛ atamfo no ɔnam ne ba a owu yɛ ne so apata ama Nyankopɔn ntɛm a afei mmom a wapata ama yɛn ɔbɛgye yɛn nkwa mmoroso ɛwɔ nkwa no mu dubaako no na nyɛ yɛn nko na mmom nso yɛnam yɛn Awurade Yesu Kristo a wonyaa ne mu mpata ne so hoahoa yɛn ho Nyankopɔn fam amen yɛda yɛnua bɛma no ase yɛsrɛ ma obihyɛfoɔ sɛ woanya brochure no ebia na sɛ phone no ɔwɔ scan ɛwɔ so a wokɔ entrance hɔ a ɔmode adeɛ bi asi hɔ wo scanne a wobɛnya brochure no ɛwɔ hɔ eti yɛ a yɛanya brochure no bie no ɛkrataa no wokɔ gate na no hɔ a wokɔ akura hɔ no yɛwɔ amode adeɛ bi asi hɔ wo scanne a wobɛnya brochure no ebi yɛbɛsrɛ mo na deɛ abusua yi ne sɛ ɔmɛka yɛ papa ɛho abakɔsɛm no patwɛ waba anim asisi a deɛ abusua yi ne sɛ ɔmɛka yɛ papa yɛ nana yɛadeɛ nyinaa nana Yeboah Nyamekye Adutwum na ɔbɛkan ɛde ama yɛ Agidifo nananom anuanom yɛn nyinaa bɛto yɛn bo ase na yɛtie Nana Yeboah Nyamekye Adutwum ne ho abakɔsɛm sɛ yɛte ase a yɛntema yɛn ho sɛ yɛwu nso a yɛmu ma yɛn ho enti sɛ yɛte ase o sɛ yɛwu o yɛyɛ Awurade dea sɛdeɛ Paul mama atwerɛ kɔma Romanfoɔ etidu 9 ntikyɛmu nson ɛkɔpem nwɔtwe ɛka no no yɛde akomaden a emu dɔ ɛna saa bere yɛn nyinaa atwa hyia sɛ yɛn Nana Yeboah Nyamekye saa bere a abusua ne adɔfoɔ atwa hyia a yɛyɛ yɛdɔte yie yɛ kan sɛ Nana Yeboah Nyamekye Adutwum na we ni papa a no sa kan difoɔ pa a ne bibia mu no ɔyɛ ma ɛho te ɛwɔ sabi nyansɛm ɛne ahofama mu ɛma abusua ɔman ɛne amamere mu Nana Yeboah Nyamekye Adutwum ɔwo no wɔ afe apem ahankron aduonum ankron ɛyɛ bosomi du no mu ɛwɔ Kumasi Fantinu town na ne papa din de ɔpani Kofi Yeboah a ne yɛta afɛ no Kofi Kra ɔnya ne baabi kɔ ne maame nso ne yɛfɛ no maame amenya akɔ ana comfort owusu ɔno nso ɔnya ne baabi kɔ
Nana Kofi Yeboah Onyini na ɔhɛ ase sɛ ne nyini mu no ehunu sɛ wɔyɛ obi a na n'ani da hɔ yie. Afei wɔn dwumadie biara mu so na ahunu sɛ wɔyɛ obi a n'ani da hɔ anaa sɛ wɔtumi yɛ biribi a ho sɛ ampa akɔda daakye obɛyɛ biribi. Ɔhɛ enusuku ase wɔ Queen Elizabeth a tete hɔ ne yɛfrɛ no Petefi ase. Saa bɛɛ deɛ ne yɛ boys ne girls ana mɛma ne mmaa ne ebom to hɛ no wɔhyɛ ne nurse ase ɛde kɔduru elementary ɛso na afei obi a kɔduru sɛ wɔkɔ saa 1 ɛkɔsi saa 7 na ɔkɔtoa so wɔ asem boys a no nso wɔ asem waa na nam sɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ nimdefoɔ nti no ɛberɛ a ɔduru form 1 teacherfoɔ pae no sɛ ɔnkɔdi dwumadie soronko bi anim ɛfa nɔɔma bi a no wɔyɛ school agudie mu ɛne ho amammerɛ yɛ mu ɛwɔ mpo asantema mu nyinaa no wɔn na ɔpaa no maa ne kɔdiiɛ nanso wɔdi dwuma no so maa ne sɔɔ teacherfoɔ no nyinaa nso ani afei wɔhɛ ne nyame som ase wɔ St. Cyprian's Anglican Boys and Girls a saa berɛ na yɛto ne brigade ɛhɔ na wɔde no kɔhyɛ mu ɔdi dwuma soronko ɛnam saa nti no ɔbɔ no asu ɛwɔ afe apem ahankron aduɔson mmiɛnsa mu ana Yeboah anam sɛ ɔkɔ school na ɔwɔ nimdeɛ sɛ de na ha se yɛntie no saa berɛ no na saa 7 no yɛtwerɛ nsɔhwɛ nanso ɛkwan mu no ne yɛwɔ biribi a ɛfrɛ no common entrance ana Yeboah akɔyɛ bi ɔpaase yɛ mpo ma ne boro so kyerɛ sɛ wonya distinction ɛma ne nya akwanya ɛkɔ Pokuware secondary school owie no saa berɛ no na yɛfrɛ biribi 6th form ɔkɔtoa so wɔ Kumase High a ɛwɔ Ginya ase owie no nso no ɛnam sɛ nya ne ndim deɛ wɔ so nti no ɔkɔtoa ne dwumadie nso wɔ Kwame Nkrumah University of Science and Technology a ɛyɛ tech yɛ a yɛbɔdini yɛ yi afei owie ne nyinaa akyi no ɔsaa kɔyɛ ne masters anaa ɔkɔtoa n'adesua no so wɔ Aburokyimam ɛyɛ London Leicester na ɛhɔ no na ne dwumadie titiriw ayɛ sɛ ɛne ɛbɛka sɛ sɔvia ɔmo a mususu ɛnoɔma akwae mfuo ne nsase ne ade biara no ɛno ne dwumadie pa a ɔde hyɛ aseɛ na ɛhɔ na ɔde kɔwie no ɛwɔ London hɔ ɛnti ɛnam nso ma ne bɛka a saa dwumakuo ne ɛwɔ Ghana no ɔbɛka wɔn ho wɔ Ghana ha ɛnam saa dwumadie no ne dwuma pa a wɔdi yɛ nti no ɛma ne nya emu abɔdini a na wɔyɛ nimdifoɔ paa ɛwɔ mu nana awadeɛ mu no ohyia ne dɔfo bi a ne yɛfrɛ no Madam Hawa Yeboah wɔne ne yɛ awadeɛ na wɔnya ɛma mmiɛnsa a ɔndi n'adidi so yi de wɔdi kae ɛyɛ Elon Kofi Yeboah de ɔtɔ so mmienu ɛyɛ Nadia Yeboah Nyaako ɛna afei Joshua Nyamekye Yeboah a wɔyɛ ka akyire saa abusua yi na yɛ abusua a wɔn dɔ wɔn ho yie paa afei ne dwumadie no ɛberɛ a owie wɔmu nyinaa no ɛde ne kɔpie wɔ VRA anaa Volta River Authority a sɛ yɛbɛka sɛ wokɔ Kumase ɔmo stations bi wɔ Abinkyi ne adeade ɛhɔ yɛ high tension bi nam kɔ asoa mu no ɔmo dwumadie ɛno no na de dwuma no a kɔ n'anim yie ɛno akyire no ɛwɔ mu a na ɔsaa de n'ani saa fa a ɛyɛ Ghana Civic Aviation ɛyɛ ewiemhyɛn gyina bea nso ɔmo dwumadie ho ɛfa baabi na kɔdi dwuma no a ma ne so ɛkɔ n'anim na afei akyire no kɔyɛ enimdifoɔ anaasɛ pani ɛwɔ Ghana Airport Authority na ɛde saa de kɔwie sɛ ɔkɔyɛ director of the authority anaasɛ wɔn na yɛ kwankyerɛfoɔ wɔ saa ɛfa na no wɔ kyerɛ sɛ na ne nimdeɛ ɛwɔ soro paa ɛnam ne dwumaden a wɔyɛ yɛ nti ɛma ne kɔyɛ consultant anaasɛ wɔn na wɔkyerɛkyerɛ sɛ bia mfa sɛ ɛho di dwumadie biara wɔ yi mu a wɔn na bɛkyerɛ sɛ yɛmfa mfa anaasɛ yɛmfa mfa ha saa dwumadie nso wɔde hyɛ ne nsa kyerɛ sɛ na ne dwumadie ɛkɔ soro paa afei Nana Yeboah ɛbɛyɛ ɔhene ɛwɔ Deduako ɛnam saa amammerɛ ne amanneɛ ho biribi a ne wɔ nim nti no
ebra akonya to Odobiako no adwene kofa na Yeboah se o me kan difo e Odobiako ekurodua mu anaba na ampara ni nyansa mu ni nimdie mu wode boa ekuro yie pa ana Yeboah di akonya so emfie nson na odiduma bebre ma akurodua na naba ya no ohun sa ye kuro yi na akwan enidi mfikyire nanso anam sɛ na enidi dwumadie sɛ obi asabe wayɛ sɛ obi adwuma pɛn no ɔhwɛ ma yɛ nya akwa kakra yɛ nya di ho adanse sɛ empo baabi yɛde ko tare gugu soɔ na ewi ewe nyina no ɔsa hwɛ sɛ yɛbɛnya nsupa enti ɔnam na kwanya so ama ensuofo bedu akuro yi mu ama ɔbɛyɛ nsu a ɛnɛ enipa bebree wɔ nsuo wɔ mfi a odidi wɔ ndwuma ɛno akyi na ehwɛ sɛ sukuu a wɔkura dua mu no yɛadai ɛne yɛka ho no ɛnim nti no na yɛ n'adwene sɛ obɛsi sukuu dan yɛn nyinaa yɛnim sɛ na pagya borɔsae a ɛso yie paa na dankora bebree nsuo mu a ɛbɛfa efiri keegi ɛkɔpem Jesus nyinaa akɔ mu ɛno akyi na hunu sɛ n'ahemfie sɛbio akɔyɛ nananom deɛ tete ɛdeɛ enti wɛ n'adwene sɛ obebu na ɔyɛ na abɛɛfo deɛ ɛnna nana gu so a empo wɔanwi a yɛne no adi ntetimu yi deɛ yɛka ne sɛ nana ɛne di ntetimu deɛ nanso wɔda so a ɛte akoma mu ɛne ne nyinaa na ɛwɔ Odobiako ha ɛne ne nyinaa na ɛbɛdi dwumadie bi akɔpem sɛ ewiase ɛbɛkɔ na wie yɛ deɛ yɛka ne sɛ nana nante yie nana nyame mfa nsie nana abusua da so a ɛdɔ ɛdamase nana nante yie nana abusua ɛda so ɛdɔ yɛbɛtie deɛ ɔbaa kunani nso ɛka ɛde afa ne kunu ho yɛbɛtie deɛ ɔbaa kunani nso ɛka ɛde afa ne kunu ho that's papa medafopa nana kofi enka ye nse obakunani obo ade ade hye enne mini awra ho keke nemom mesan shemira nana adutwum Yeboah animunyam mira mekosoa asoa udimpa ene wayam ye da ewo me metri so nana mishiano ewo afia pem ahankunu ene aduokunu miensa emu mechire 1993 ebrana akakra amawie suku suapon University of Ghana mabrabo mu no kwasem ne se minhia bema ne kuku odu ete se nana Yeboah obi a ne kuku odu yie pa ne supai ameka ho asemi ededi ewo bra mira na go feel to manim say opese me ye ne ho kani anokwase na edini yie pa say me papa kremo papa Alhaji Ali obetimi apene so amamma ware bema oye Kristo ni me papa na kuma edi yie pa ewo gidie se obema maware Kristo ni bema ebeye di yie pa nanso nana kofi eye bi obetimi bia eware me wo bra obeye okremani nanso mira to me ye di obetimi bia e ma me beye ne yire prakope wo afia pem aduokunu nkunu ne nsiemu no mechire 1996 nanso na esese otwa ne din so
tiawa na obey SK Yeboah kosi bra ahini esesa ne din ebeye nana Yeboah Nyamekye Adutwum sa edin amekan SK e kire se baby adwen pa wo no ekwan eda ho mi rahye me patia achiwie ye no na oye adwuma ewo VRA ewo akosugbo enunti oye na dwene se obasisa ne nsa kakra na wakọ Ghana Civil Aviation Authority a ewo nkran na sabra no na me so me ye adwuma ewo Bank of Ghana ewo Kumasi ha ewo afia pem ahankuno ne aduokuno nsia mu onyankopon hyira ya abofra oba fefefe bia eye mirra anigi yie pa enunti nana ade ne to ne maame dofo anti nyaako enunti ye befra ye ba no maame nyaako abro no ma mfie bi achi no odoma kuma ansa anya abro osadom yen shebredi hye abofra bema sunko no kwasem sa abofra yi ani gisem ene mpuntu ebre mini mirra pa yi no dana na akoma so enunti ode ne din eto kwabena Nyamekye no kwasem na mirra yobi a oyekukoduro fo pa enunti wode akukoduro ene nyansa ne odo na tete ne manyina oye na dwene se ompese ne babia beto na mambone enunti wotete wonom ewo Nyamesum mu edura no pa kwasi ada na se wonom twetwen wo na ase wo asori kromu a na no kwasem ne wura ye afipra se oye ohene obekanya na ho abubu magu wonom so sisi a se eye nkomo a ema me ahoto wo bra emu odin mu nana dane da nyina unkenyan na ma bitime pem komanem se obaasi ma dane da nyina na wunnim emra wo ma manije e wo mra mebo afuwo oyine eni achi a wo hina hye hwan ene betime ahwe bie o nana onkran hye ye ahosepe adaso atimi mu se Kenya wonim sɛdeɛ woma mesere wɔ bra mebo afuwo aw me pimpam twerefo asɛ o medu nsina bu ogamafo ne wan wene sanye wo a nka me ɔba yɛ kya kaminam he abayɛ ɔhene yere nana efiri bra wogya me hɔ sɛ mesɔre anopa na mehunu ukuru a wode nom wɔ no patia na agyae meda yɛ so na dan mpopo berebere meda a mentimi nna yɛ ba ma wo wɔma ni subra ne ayira fɔ me kɛtɛ ama mepɔtɛ m'ani baabia mpɔtɛ nanso nana wɔwerɛ kyekyerɛ deɛ ɛmfiri makoma mu da nanso menya ebrɛ mu menya mawerɛ kyekyerɛ ɛfiri twa konkro no mu ɛyɛ anwom ɛti aduasa nan ne yiyi mu edu nwɔtwe no Awurade asɛm nie Awurade bɛn wɔn a wɔn akoma abubuo na wɔgye wɔn a wɔn honhom apɛkyɛ no medafo pa nana nante yie katakyie bɛmɛ yi dɛmiri fɛ due ne sum o dɛmiri fɛ due ne mfɔteɛ due ne ama ne hunu ɔyɛ ne daakye deɛ ɔkɔ na saa asɛm ade ɔman a ma ne me de nkyerɛ buro o na ma ɛnyɛ gya me deɛ anim awe ne mmono
nyinaa nso aba na ɔmo abɛdi ɔmo papa ho adanseɛ. Mmaa no wie a na nananom atrankodu na ɔmo abɛka biribi de afa yɛ nana ho. Asɔredeɛ no sɛ yɛ papa ebirikyi a ɔde asɔredeɛ no bɛfra prɛko de ama yɛn. Nti mmaa no ɛbɛka biribi de afa ɔmo papa ho. Ago Pacho Yen Papa Nana Adutwum Yeboah Yedo Yen Papa na Yen Papa Wahwe na ma yen bedu baby a bedu Yen Papa ne niye dem pa nti yeda na sese wetumi apia yen ama yen na abaye ne ya baye tribute number be kind no me best me kind no borfu any tribute no beatias. Today, we honor a man whose life was defined by discipline, integrity, and an unshakable commitment to excellence. He carried himself with the quiet confidence of someone who understood responsibility, not as a burden, but as a calling. In the corporate world, Nana Adutwum Yeboah went very far. He was a force, very sharp-minded, highly educated, and relentlessly driven. Anyone that has come across Yen Papa say, Yen Papa was very successful, and see by accident. He built his success through hard work, consistency, and standards he never gave up. He taught us that the true strength comes from humility, that discipline is a form of love, and that purpose matters more than praise. He expected the best from himself, and because of that, he inspired the best in others. His words carried weight, not because he spoke loudly, but because he lived everything he preached. He showed us that education is a lifelong pursuit, that success is earned daily, and that character is the legacy that outlives us all. Mekani dream. Yen Papa, na adisua hu ya no pa. Nti school sem any books, they bia o encourage yin na say, yes sorry yen kind Bible. Na yen san kind books. Na words bi wo ha yen ti ase no, yen tro onto ho. Na yen hwehwe en ti ase no. Even though Yen Papa is no longer here, his influence remains unshakable. It shows up in our work, in our values, in the way we carry ourselves, and in the choices we make when no one is watching. His life was a blueprint, one built on discipline, faith, and unwavering dedication. We miss our Papa so dearly, but we also stand proud knowing we are shaped by a man whose life had meaning, impact, and purpose. His legacy is not just remembered, it is lived. Pacho, the way I want tribute, Yebeka in Akano. To lose a father is to lose the ground under your feet. The world I was born into is no more. My father was a solid rock on which my life was built. With love and discipline, he taught me how to live. From the basic things like how to tie my shoelace to the complexities of career choices. My father was ever present, steering me towards excellence. He lived his life as an example for his children,
prioritizing duty and the need to do everything to the best of our abilities. My father had an unparalleled work ethic with the result to March. Through him, I learned the value of strong morals and being true to myself. Hard training, easy battle, he would say. He was passionate, astute, and quick-witted. His friends and colleagues praised him endlessly for his ingenuity, which showed in all aspects of his life. From the early morning drop-offs to sacrifices I will never know about, I'm forever indebted to my daddy. My quest to make my father proud does not end here. Instead, I am even more driven to ensure his sacrifices do not go to waste. The cold hands of death have taken away my hero, but the fire of brilliance he lit in me still burns strong. He made it to a point to prepare us for what awaited us in the world. Mame, which is Mame Nyako, life is hard, now life will be harder. Through all the pain, I find peace in the knowledge that he is back in the bosom of the Almighty, who he wholeheartedly served during his time on the earth. May the Lord receive and keep his soul until such a time we all are reunited in the glory of our Lord Jesus Christ. Daddy, I am who I am today because you existed, and because you were my father. You will always be in my heart. Rest in perfect peace. Mame Nyako. Tribute from Josh. My earliest memory of you was at 3 years old. I woke from my sleep to find you getting ready for work. I felt so safe and protected. That is what you did for us your whole life. You provided for us. You gave us a platform to be better and to have opportunities you never had. You worked so hard so that we could lift our family towards a better quality of life, and you did it with everything you had. You always pushed me to be the best version of myself. You saw in me what I couldn't always see in myself. Your unrelenting belief in the highest of standards has helped shape who I am today. I am so sad we could not have more time together. You were at the stage of your life where it was finally time to reap what you had sown, and you had sown so many good things. I grieve that you don't get to see all your life's work come to fruition, but I want you to know that they will. You taught me that family is everything. I'll do everything I can to protect and hold together those of us still here. I know you are in a better place now, watching over us. You advanced us so much as a family. Now I hope you can rest in peace, knowing we will carry on your legacy. Rest in peace. You are forever in my heart, Josh. Pacho, no, it does. Yo, yada ebano ase. Ibu ha wa tibibia so. Don't the obeka nyira ne se omoda on papa se. On papa afo. Ya me from papa. Isi tie ma me no ma. What is your poto no sana? E mo fa no e ka kire egina. Amen. Yebeti de yana nanom atrakonya. Enso ebeka e de afa ye nana eho. In another track, you know, say, oh, my baby, and as we meet the yet another dancing, you will send us all about. Now, oh, my God,
asɔfo ahohoɔ okurani ɛna abusua ne adɔfo ɛne dede akoma nyinaa wɔhyia ha no ɛbrɛdu sɛ nana Yeboah Adutwum a ɛnɛ ɔda ne tintim mu no yɛka bibi fa no nti yɛsrɛ mo a monyaa so na montie ɛyɛ afrasɛ bosumi du baako ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa na nananam tee sɛ yɛwura ada ne bonkum so na nana Yeboah ɔyɛ obi a na adwumayɛ ɛne nteaseɛ ɛne ɔdɔ yɛnsi ne nsiyɛ ɛwɔ ani so na ɔwɔ ani so a ade hunu paa ɛno nti yɛnkae koraa bɛhu nneɛma a yɛdi ahoa wayɛ a atwa yɛn ho ahyia yɛ ɛno koraa no ɛbɛma daakye nkyirima a ɔmbɛyɛ adikanfoɔ no ɛbɛhunu na wɔsua mfie so a atwa mu yi yɛn kurom ha deɛ wɔn mu a yɛbɛkaeɛ no ɔmbɛhunu nneɛma a nanan ayɛ nkɔso a aba so ɛne nsɛm a yɛbɛtumi ɛde yɛn ani ahunu ma yɛde adanseɛ de fia so a bɛdi yɛ wɔ yɛn ntam yɛn a yɛnim nkabɔ mu a nananom waka yɛn abɔ mu ɛne denhyɛ a wahyɛ yɛn mfie so a bɛdi yɛn a yɛhunu sɛ wɔ ne kandeɛ no mu no nneɛma bebree ɛna akɔ so ɛbɔ didi akɔ hɔ a yɛn nyinaa yɛde yɛn ho no nea ɛdi mu nipa nsɛ ɔmmaayɛ no na nsuo ho ɔden ɛwɔ yɛn kurom ha nanso so ɛnɛ wɔde didi akɔ yɛnya nsu papa ɛne yɛnom wokɔ fie bi mu a nsuo papa ɛna ɛwɔ ɛyɛ nana Kofi Yeboah Nyamekye ne pɛn so ɛna saa bere nsuo papa aba yɛkurom ha na sɛ yɛhwɛ bibi a school na ho asɛm ɛden paa ɛna ne pɛn so ɛna ɔno ankasa hyɛ aseɛ ɔsie school dan a ɛyɛ aborosan ɛyɛ ntɔtɔfeewa ɛne wɔn a yɛdu anim kakra ɛne JHS ɛhɔ na ofiri anakɔ kanene yɛfrɛ secondary school no ɔno na wasi ɛwɔ school mu hɔ sɛ wopɛ sɛ ɔhwɛ na wohuni na waba ha a wobɛtumi akɔwɔ akɔhwɛ na afei so yɛhwɛ yɛakwan koraa ɛnka ne nana baayɛ no na yɛkure akwan nyinaa ɛyɛ mfuturo ne pɛn so ɛna kotal aba Kwaso Deduakohene school na chiri koraa we de nyinaa yɛte ha ahemfie yɛsi ha ɛnyɛ sɛbe owuiɛ ansa na yɛsie
Onoa and Asha could do Surunina, and also Yeboah Basso, Ewa home. Na adeba kon se na obu ne himfo no a ono me adwuma no pa na opese ye ka no ho na na ni shi ade ho no opese wo ye no ye nyina yetimi boa no ema eye na yentimi enka se Deduakohene wo ho wa bra otumfo enka no ho osom otumfo pa nana otumfo esanse osom no nti na osom ni yie nana eniema a oye no ekoda nim die but na oye honhom a echese oye kandini ni fie nsomo a obedi ye no na ma ye kan ye mbom se okandifo papa ye nya akandifo papa aba na be kan ye ho na mom ne bre no eti ade na nso so yen Deduako nkonywasofo ye kai pa ye kai ne mra na obedi ye no ye kra de ye tentene ma ye na ehwem kuna ne nso so na de kan se yeda na busua so ase ewa tichaya omutai no ewa ni mfiensu a bedi yeda o masepa na nana dayi nana Deduakohene odaso wo yakuma nana dabinu fadie die ni amani era was nana Deduakohene si omodawasi ya memfawo insi yetwa yeso so yebetie Ewurade asem inti yesofo a one ye benche Ewurade asem Reverend Father Faith our St. Anthony Anglican Church Ekra Odona one ye benche Ewurade asem tinina ye de sembo Ishaya sofo Anglican sofo ya papa amodonti anababase oni Yesu papa that's ebusiafo ni Deduakohene for ina chiamo and then share free Anglican sorry free ability the friend of St. Anthony I wanna nana audience ya ba ya program ro fun mo na ya ajibugo na ese da Professor Nados Anglican for the ro fun enti ya be ya chidemo yeah, to him on your normal foot. H.A. said, every one, they are also to be in semester say, the Shas, now, while making out to when peace like a river attended my way, when sorrows like sin belongs so
with my soul. It is well. It is well with my soul. With my soul. In I am. In I am. Answer, it is well with your soul. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. Amen. And you wait and say and pray. Say, yes, yeah. Then you Bible say, through all the changing scenes of life, Papa mo boni mo, asida de maya mo pon. Na ya kana sa, enya say ye ndi yaw. Ye di yaw papa. Enya sema sebe. Yesi o ya so fun tu jan wa na, ubie wa no obi e so bensu. Dabi emom enkanka ebe na obi a abrantie enye so wenyi aba kokra na ka so the 2 points we say I am so celebration of life I am brewa na na share white e je say we dey wa bobra we wie wa bobra ko nim wa bobra wa boko so to say ya ya ma ebusia ya ma eyere ya ma emma ya ma ebusia sesi a odehye rohine oko enti ye shamu pran ye say shamu pran say ye ntiasie efisa ye nso ye di araho Yay, Anglican Foa, Yawakra, I saw February Waha. We did say, Omina, Anglican, Anglican, it was still or touchy of lives. And just say one can. Just a way, Missa. Say, and Papa one and Branson, one sorry. And you're the man or 4 weeks not to send a man. And you're the one says, son or you program. This is a fundraising. And you saw the decision back at you. On Rabba, the chairman. On Rabba Nancy, Abba Sika, Abba Mayes, sorry. And he Panaya, Obi, who are there so. Or any papa, you may join a country to snare for. I saw you move bringing. Nipaya said it. Why any papa, Bias or any papa? Wait here. Yeah, you do my dance. Hey, nay, you party, and if you are, you can't so wait or you nipa. I just said, Nipano, send your bonnet ground. And the Musu. It's my grandpa. My really papa. See, I'm sorry, dear. They ever can say, Yamamu Yako. Yanemo. Rebecca said, we mourn with you. We mourn with you in your time of pain and grief. Mom, in your mienu, let's say and crying, San Francisco, yet a brem.
Any kind. Nana, no Jesus Christ. Never be free and all yet, no. Or yet based on Ronibeka said the value system. Then since here, we did no war and coupon, any Jesus Christ, empty, Abraham was different. Abraham was an example. Obia betumi afa bibi efi. Na Bible ka kyerɛ sɛ obi a ɔte saa no ɔne ne re ahyɛ Yesu Kristo ho. Abraham no ɛnyɛ heyaa na esi. Ɛkyerɛ sɛ wei deɛ yɛwɔ n'ani sɛ obi aka kyerɛ yɛn. We have even our customary religion that believe that Abraham no ɛnyɛ heyaa. There's something beyond this life. And that is what he believed in. And to Paul, and maybe now, I'm sorry, be a friend of Philippians. Now, I said, you're father, you're cool, so you're Christian, you're cool. If you were Yari, you don't really know my papa, said I. Kristo sunya Yesu mi gabra yare. Yesu esi obe on mother. Na mo ka cho say. Ya rewo. E mo me ya rewo ti so bia oni eni daso. Entele ya rewo a, ya rewo se Kristo fo. Ye ya rewo no. Na e ni antre nana eni daso. And Jesus. And only a send back one, a share and cry. Let us be a no. You know, I'll say, Yem God, Yakupon or mine. The dear you are in castle. And Yagra, you see, a womb book to be castle. And Mama, the Judy said, the cry. Yakupon on the crack, says, I said, an order on the crack, and ran. There was something coming. Yeah, one pie, man will deal with you. If you say, in Jesus, say, Yakupon, and there was scripture, Bible say, Yakupon in Siga. So, Momo and Pamo. As if it be any reaction. Entity ain't free, Yakupon. And all. Nana ni jidi no. Example nana what the two woman yen no. Say sa jidi ti obone bra obedibia pepe ne man say excellence. Omo ade achia sebe na ne mo tete no. Ichi so we bi sa mi ami twa he. Be ba yare. I am a on days. Then it's an Anabiana. Nana, Madame, sorry. What's the brother? Oh, man, is sick. Said Jimmy, not of one. Then it's up. And you're not one, young man of the class has said, you found it. If you said no, you tell them to have for assembly is here one. So when Nana Abrabo, and man, so when Papa Bravo, a chroma for sending a Nana Abrabo, who in for example. The on your we example of setting man Obia to be immediately. We are sorry, but we send us something young. So we this year, we are sending or snap for your son, or tuna home, a bar for your mind. We are back, we are sending or your papa also. Now also far more. And I know the message. Or JB.
said, out of this life, Yeboah, Abraham and I obey two. I shall cry two for 4. So only we really dear home. The summer I can't wait now, make him. In 10 years, I'm for 4 countries. And I know you can. Why any gave you? I come in the way. Nigeria now one with so many. He has fought the fight. Why any way is here? Or can you use to the catcher? Say, my good and faithful servant, enter into my rest. I come in the way. Messiah, I come in the way. Amen. And the master. For only 7 years, but you beat me the service worker said, Yana, why you waiting? Why you waiting? Why you waiting? Why you waiting? What was your baby son said? A dear need to be a kind of good one. Oh, pioneer and then I'm paying a snare about the same. The Ratemoa, maybe Nature and Sana Penny, and that should be it. Young woman, dear, I can say, Mamma Sumasi, Papa Sumasi, second of Tiasia, I can get it said, when in the bar, and we get our sound. If you are going to if you are the power, you be a body. We are the top of the one. That she would you want here. I think I did a kind. You never make us. Oh, catch them on the cell of the wall to another sea. And then Job chapter 40. Or say, the deepest secret. Now on top, we try to say to you. Now you give me say another call. Now can you watch it on one? I can hear you call you a discuss. Say a control and now and come and be a cat. Oh, that's what I said, but this is you. And son of one of the other. And I have buy a competition. That was it. Said the Chiria, say I'm not the boy. Maybe I let you have a woman who's to honor, which is a call. I say, I never call. Yeboah Nyamekye Adutwum, back on the floor. And then the man just said, I'm in the sun. The captain said, I'm in the trouble. You are in the trouble. You are in the trouble. But then before when you want to sue, with the long wine away your tears, with the long comfort. A failure vampire out of the other growing. Yes, sir, what is said. And I didn't need the power, there's some sort of say that name. And I didn't send it to the emperor. Nearly let you get here, why is he in you? How much more so? Am I? Here and then move on. Can't share my set of any picture in particular. Don't you put it? You can't hear another yard. In another customer city. Says, here the night, you know, when I came to come down. And so, and the other is
brother dear if you would get this strong until you and the four yet now it's your papa could be more mobile than form around of a concern but the man who should be a second and to all I can say yeah I get a year and I'll be able to you I feel what I'm here come on so I'm after your home by Salon Fairwa I'm a boy now I can't tell me now I'm a boy now I'm a place Salon Fairwa I'm a boy now I can't tell me now I'm a boy everything you was say ever you now Yeboah Nyamekye Adutwum yɛn was say deɛ a wɔde ne bɛyɛ ɛwɔ kurodua mu a yɛn was say ɔyere a wɔde ma no yɛn was say ɛma a wɔde ma yɛn was say nhyira a wɔnam ne soɔ ɛde ɛhyɛ kurodua yi ɛka sɛ ɛwɔde aseda ɛka ɛka sɛ ɛwɔde agye ɛka yɛn was say ɛwɔde ne ɛgya ɔbɛkura ne yi ne ma ɛne abusua ne nyinaa deɛ ɔhyɛ wɔ wɔn nsa yɛn nana no ato akonnwa yɛ wɔn nyinaa nso wɔ wɔde wɔn anim wɔde tete wɔn busua ne werɛ sɛdeɛ wɔdamfo Lazarus ewu yɛ na wosu yɛ no ɛwɔde ne pɛwoma ɛne wɔn nsuo yɛn mpa yɛ mo sɛ wɔbɛpagya abusua yi wɔbɛto anim akyerɛ kurodua yi wɔama wɔn ntom ne wɔn nhyira no akɔ so ayɛ kɛseɛ ɛwɔ kurodua mu a ma yɛn nana deɛ wɔbɛyɛ yie ɛmfa na ɛfa soɔ ɛbɛ kurodua yi ɛne Ghana man ɛne Asante man yɛna wɔse sweaty ɛwɔ Yesu ayɛ bɔ mpae adom amen bɔwo sɛm kɛseɛ paa ɛbɛda afei yɛwɔ ntoboa na ɛbɔ so mpae yɛwɔ ntoboa na ɛbɔ so mpae yɛgye yɛn offering yɛwɔ offering na ɛbɔ so mpae yɛwɔ ntoboa ɛbrɛ a DJ no buy no man na phone YouTube na no so buy yana na no ye obi a o ya do ye father e kasa no say when we sa yana na I don't know his car who do it is his king who do
Pacho, yes, see a trust in their empire. Or so he Yankupon in there and pay that was sick. Sir, what Mahon Pine say, ye into Bois and Wawa Juma. Yenya says the Kai free in Shira or the Shire Dada, and I be a debate to our Jumaso. A radini sent your bomb pie say, Baby Biara ye sika free buyer, a radimasi camera hobium. A Juma Biara ye se crema ye, a radima Jumana asintim. Mejuman entre Mejumani yakese. A radia moving poor ha ye Juma ye see a dine sika 70 a dine a cowrum and near bomb pie said and nay ya say to boy ye emwe kwai mayen Majuma pa ya sha say yentimi kowie. A radia bomb pie said 1 hour were chi ye when ye biama you su papa nanso went to me anye. Radi was say in Shirawa or Memutin or dear a radi Shirauma, a radi Shiraya Bonti free, a radi Shiraya Fibaye, a radi Shiraya Naimun, a radi Shiraya Sorry moon. You say Busaba, which we yaman a broso, and I was say, I will Christ yesterday. Amen. Yeda, ye papa, asi. Yes, Ramo Adiabako. Yana na yesi akani ni amba akope. Iti opese. Akope kani bi efa. Ninuya ebe mamo. Enso da aba idea. Aha, me pasho mama me Brian. Na de kana bibi kakra efa uni ebe mamo. Yakase. Ya mwa kani bi amfa uni ebe mamo. Sini bi abema ba kope pacho ye kai ba ko se de be ya ewie ne ekwa de aka no ebetime akan e de amaye. Hallelujah. Ijinahama this is the comfort. And Nanyaba. And then Ninuyama, the come. Oh, actually. Oh, Ubinuma, Ubichi. Oh, are they dead? Why have you come for our own? Why now? What shall we see? What shall we tell the world? Our hearts are heavy, our voice trouble. We stand here today not because we want to, but because we must say farewell to our dear. Nana, you are like Joseph among us. From the day you were born, you stood up, you were set apart for greatness. Nana Yeboah Nyamekye Adutwum, also known as Stephen Kofi Yeboah. Kofi Yeboah, Kofi Nyamekye, and Nana and Kofi Kra. Many names, yet once beautiful soul. Uho ye fe, akuma ye pe. You were handsome, and your heart was pure. You carried
Like when we want anyone who meets you, love you. Your kindness flows from you like a river that never runs dry. We were raising together in one house, one family, one table, one love. True, we had 3 mothers. Though we have 3 mothers, we were one people, one father, opening Kofi Kra, also known Kofi Yeboah, raising us with strength and unity. And you, Nana, the youngest son, the one who could not no wrong in the eye of many. Yes, you were our Joseph forever, love and full of grace. Nana, Nyamemfa okrenzi Nana, the Demirfedi. Amen. Nana, when you are say, Nyamemfa will see ye. A some of our sephonals say, more kind of brofu and answer tree. Brofu. Tree. One kind of brofu and sanctuary tree. To of our sephono, Umana Yemfa a summono, Emlan every year. Losing you has left an emptiness that is hard to put into words. You were a kind, generous, and loving man who touched the lives of everyone around you. Anyone who knew you was blessed because you always gave so much of yourself to others. You were not only an important part of our lives, but you was also a blessing whose love and goodness will never be forgotten. It is still hard to believe that you are gone, especially because we were always thought that there would be more time. We wanted you to grow old and continue to be a part of our lives. The pain of losing you is overwhelming, and there is so many questions and wishes in our hearts. But even though that pain, we hold on to our faith and trust that God knows best, even when his plans are difficult to understand. We find comfort in believing that you are now at peace, free from pain, and resting in God's loving arms. Although we may never fully understand why you had to leave so soon, we trust that one day it will make sense. Until then, we will continue to hold on to faith, the love, and the beautiful memories you gave us. We are grateful for every sacrifice, prayer, kind words, and love. Though you are no longer here physically, you will always remain in our hearts. Your memory will live on forever. We pray that your spirit continues to watch over and strengthen us from heaven. We love you deeply and always will. Daye Ajepa. Of our sephono, I can't mod Enti, Yama Menom near Yananama, one to no say, Omo fa show no more domo fa say, Namenfa, Omofa, in see. Amen. Epacho, Yadi yes, Somono, Ebe, every year and a son. Now,
Ye nana Yeboah Nyamekye Adutwum. Enti asofo a omoba beboa ye ema yede awufosom patro kasa ewa ha. Awufosom ebra ye di odi kan aye Reverend Chris Bonsu, founder Living Word Church International, our Australia ye papa ewa ha. Papa bacho sorry na for ye papa enti and ye papa ebaye. The idea will be Apostle Charles or say soldier, swagger, your papa, and so Kumasi General Superintendent Pentecostal Life Church International, your papa, your mao aqua, and your papa Reverend George Amwako Nimako, Head Pastor Praise Community Church, Adenta. Iti apa so Yeboah kwaba and your papa wade elade asem ebra ye Reverend Father Kweku Fe your papa I city priest ewo St. Anthony ye de St. John's for asore ban so ebai omon so ewa ha and your papa no ma St. Anthony so di pa ba ko ewa ha iti ye ma mo nyina mo akwaba ya na nanoma otra egwam yada munyina amase na me nhamo ene enkraifo yaba me adwumayefo amoba ye nyina ene deduakofo nyina yada mase na me onhamo ana me a me di dwedwe ye ochia me ye fam Reverend Father Kwajo Boache Anglican software me wo ajuso Anglican software me wo ajuso me na me boa ma e de adwumadie no e bari ye yaba pastor bi enso wa ha na wasore Reverend Apostle Kwame Bewa and also our Pentecostal Life International. Yeah, Papa Thomas, also for Thomas, and also our one the Becky Kai, and I did SM Maya, also for Kwajo. And also for Kwajo. I wish you for a summer a tractor at the Ama ya Papa. And I'm so young, can tea. You best say, any dear more, I am sorry. Where you need a church ya dema ya nana Yeboah Nyamekye Adutwum tie be se abusuafo nyina na ya sorry na ya so a church e de ama ya papa e wa ha yebia asofo no ebeko inside na yakọ ye empire a church e de ama wo eti ye be se ona wo inside nyina se asofo no kwa ye be ma wo nyina afiri ho se de be ya betimi aye esuma etwacho ede ama ye papa anase ye nana elwade emfa wakoa enko atemu mu if you say when nemu otiafefo bia enibem they say wa wode ne wakoa yi enti yese no bone efiri no ebre o won kwan mu no o de ba sacro saint channel a share na ginade ye de ne hye won sa wa fata omoa na wayi na frida atemu a eye hu no mo ebra woni wa wotefo nyina betra wonifa na woni wona ho kokon ti ase ne dihini da na mekro enne eni da nyina amen jimi o elwade efrida ewuo mu oda eye hu mo ebra wodi oso ni asase ba wuso na wodi oja bebu ewiase aten apopo ni eso ekese kane oda ubebu enipa ne nyina ho aten ene ebufu a ere ebanenti ebra oso ni asase ba wuso na da no beye ebufu da amari hunu da ene da eye ho kese pa eda ode oso ni asase ebe wuso na ode oja ebebu ewiase aten elwade huye mobo Kristo huye mobo elwade huye mobo yen eja wosro ode ontel ahinimra ya upeni wasase so sede ya osro my dada aduane ne afa mfom so chaye sede de chawo mfom ye if I ain't consolem ye free musuo mo na na ahenie ane tumi ene no nyam eya odi ada amen moma ye mo empire o nyankopon suba ne seda wo mobro na wo de free esa wo ne dai ama wakoa na Yeboah Nyamekye Adutwum a wa frɛ no free wiase mu eyawo emu yesa wo sɛ
Inanama or time for no, and my will infinite that. They will swim above for free as slow. On found call and chair of paradise. Only a radi Yesu Christo and Amen. Patra software no ebe call inside. Na yakoye esuma itwatwo tie nananom kakra bi betimi akaya ho na yakoye esuma itwatwo iwe bekyere made bi ye ekokra ye nana na yaye ede amanoti asofo ni nyina ebe me yakọ na yakoye esuma itwatwo ede ama ye nana ebla DJ no ba enom ode eno kakra bi efase na nyom kakra bi efase ede amaye
Let us say